Adeɛ no a ɛkɔ so wɔ Ghana ha no, wei I'm not saying sɛ we are blaming anybody, but you see, na menim sɛ yɛwɔ polisifoɔ, and according to report, Nyame adom, we had the police a ɛbaa emu, and this case is officially reported ɛwɔ the at the police. Na mane nkɔ ahoma so na yɛne, it's just about forty eight minutes past six. Medin de Aduanaba Kofi Asantene, driver na ɔtwi 2M Express car wei, ne din no ɛyɛ 18 bɛrima na. Good morning. Good morning, sir. Patɔ, wo din no mabɔ ne yie? Din yɛ Etienne. Etienne, okay. Wo na o drive 2M Express car on Wednesday anadwo 11:38 p.m.? Bacha Emia. Eti video a yɛhui, obi na twa yɛ wɔ car anim anaasɛ na mo wɔ cameras ɛwɔ mo car mu atwa yɛ? 87.9 Kumasi. Oh, yɛwɔ wei, yɛfrɛ nsɛn a yɛwɔ track wɔ car no mu. Nti biribi a ɛbɛkɔ so wɔ car no mu biara no, sɛ wo driver no woba na sɛ bi a woanka nokorɛ a, the management ɔmbɛ bie camera no ahwɛ sɛdeɛ woka no anaasɛ deɛ esiiɛ no ɛyɛ nokorɛ anaasɛ ɛnyɛ nokorɛ. Nti no deɛ ɛwɔ hɔ no, nti mebaeɛ na mekaeɛ no, na ɛyɛ sɛ ɔmo so ɔmo ebie na ɔmo hwɛ sɛ deɛ meka no ɛyɛ nokorɛ anaasɛ ɛnyɛ nokorɛ. Now Nti saa na ɛte. Now ɛdeɛn na esiiɛ na ɛyɛ dabɛn? Na ɛyɛ Wednesday adeɛ bɛkye Yawada. Ɛnura akyi, last week Wednesday ah. 87.9 A Kumasi. Adeɛ bɛkye Yawada ɛna adeɛ no siiɛ. Ɛyɛ Sɛ dɛn? Deɛ siiɛ nyinaa no sɛ ɔn sɛ meload wɔ Kumase ɛkɔ Akra a, mekɔɛ na line wɔ hɔ, nti mesansan m'akyi saa da naa. Nti yɛba na yɛni meni GP car baako bi yɛatwerɛ ho, yɛatwerɛ akyerɛ keys meni naa na ɛba. Ɔn sɛ na adeɛ asa nti no obi anrahye sɛ ɔkɔ baabiara. Eti yɛba na ɔno show trafficator sɛ ɔpa ɔpark wɔ wei ɛfɛn sɛn a Asankare, ɛna mi deɛ mesan ne ho kɔɛ. Nti mi paa ɔn curve na wopa ɛɛ ɛɛ yɛfrɛ nsɛn a ɛɛ atwedeɛ. Wopa pa atwedeɛ ɔmo esie hɔ, wokɔ w'anim kakra, wɔn sɛ curve bi wɔ hɔ, woma wo wobu curve na yɛfrɛ nsɛn a Dwaso train lane no. Dwaso train lane na ɛwɔ hɔ. Nti mi kɔ na mi hu sprinter no, ɛna mi sɛ wei adeɛ asa nti ɛnyɛ adeɛ a mɛsan no ho. Nti mi kɔ a, mi hu sɛ a ɛyɛ no wasɔ ne brake light na asɔ na edum na asɔ na edum. Nti prɛko pɛ a, mi hu sɛ na car na egyina, ɛna mi nso mi ba yaa hu sɛ Nti ɔsɛ wokɔ Ɛna hetee no ne to koraa? Aha, ɛna mi gyina yɛ, nti mi gyina deɛ mi ti ara sɛ etuo Akoma FM pe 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 87.9 pe. Kumasi. Ei, deɛ na esi nti na kyerɛ sɛ ɛɛ ɛɛ crews bi efiri nwura no mu, wɔn kita tuo na wɔn awurahye na wɔn awurahye sprinter no. Eti wɔn awurahye sprinter na ɛna the other group no so na wɔn ba mi so. Ɛna mi si dɛbi. Eti ɛhɔ na mi yɛ fast na mi change reverse. Eti mi change reverse na mi kɔ no, still na wɔn ba. Eti na masa maa nyɛ wei, maa nyɛ fast kakra nkasa bi a me kɔ fast kakra na deɛ besi no. Eti mi kɔ yaa na Akoma Nyame adom FM na kaa bi a nsi 87.9 m'akyi Kumasi. ɛmma. Eti mi kɔ yaa kɔsi sɛ asɛ deɛ a afei me ne ɔmo ntɛm no atwe. Nti asɛ sɛ yɛ bufuo sɛ dɛn o, ɛna ɔmo start sɛ ɔmo fire car no, ɔmo fa. Nti wohwɛ mi windscreen no anim koraa na wobɛhu sɛ etuo abeba koraa agugu wei n'anim. Nti mekɔ reverse, nti mekɔ reverse saa kɔsi sɛ me ne ɔmo ntam twe wie na medane me ho. Nti medane me ho no na mekɔ akɔgyina Asankare. Nti na kyerɛ sɛ oye buses na ɛba no bɛgyina kwan no mu, egyinagyina buses no, gyinagyina wɔn nyinaa Akoma FM ansa na nti 87.9 na kyerɛ Kumasi. sɛ ɔmo anya ankɔ ankɔhyia saa akɔnfo yɛfrɛ no sɛ akɔnfoɔ no. Nti Nti na polisifoɔ no du hɔ deɛ, na kyerɛ sɛ akorɔmfoɔ no kɔ. Oh, deɛ ɔmo bɛyɛ no, ɔmo bɛyɛ, ɔmo yɛ kɔ, ɔmo ayɛ akɔ ɛkɔ koraa. Eti no ma sprinter na mi di n'akyi na ɔmo rɔbo no, akyire na yɛkɔ mekɔto no Ɔdwa so masa. Ɔwɔ yɛagye obiara ho sika, passenger bi a ɔte kaa no mu biara, maame aberewa bi a ɔte kaa no mu a ɔno annya sika amma wɔn no na wɔde tuo no bɔɔ ne tirim. Wow. Mogya masa ɛne yiye. Ei. Ada no paa deɛ nyame Nti nyame mo paa na. repɔto case no ma Adwaso police. Oh, but sɛ yɛyɛ no na asɛ man baako bi te ka mi kaa no mu asɛ ɔno na onim Dwaso commander no sɛ dɛn a nti Okay. na ɔno na ɔfrɛfrɛ Okay. ɔfrɛfrɛ nti bɛɛ 30 minutes to 45 minutes no ɛna policefoɔ no nti na sɛ Dwasofoɔ no ɛde Kumasefoɔ no bae ɛna Asankarefoɔ no nso ɛde yɛn nso ɛkɔɔ ɛkɔɔ ya akɔsii Dwaso hɔ na obiara ɛpaa ne baabi fae. Ei. Nti kyɛ sɛ Akoma sprinter no FM deɛ 87.9 Kumasi. wɔn mo Mbadwo san se sprinter bus no deɛ emu nnipa no nyinaa nso yɛwia obiara gye obiara nneɛma. Yɛ obiara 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 nti na kyerɛ sɛ man baako bi a ɔno ti mu ɔso ɔkɔ sɛ Takwa o sɛ nfa nfa nti sɛ na ɔsi su ne wei no ɛna meyii me sika 50 cedis ɛna mede maa no sɛ ɔmfa nyɛ wei ebia sɛ ɔmo a ɔmo aka no na sɛ ebia obi betumi so betumi anya mmoa bi de de ayɛ wei a nti saa na yɛyɛ yɛde boaboa kakrakra a obiara tumi yɛ wei ba ɔmo phones ne Akoma wei FM a ɛkita ɔmo phones 87.9 ne Kumasi. dɛndɛn nyinaa deɛ ɔmo gye obiara ɔmo gye Now obiara. watch this. In the video, nkurɔfoɔ three bi nam ɛkwan no so a wɔn run towards. Wɔn yɛ henfoɔ? Ɔ akɔnfo no. Oh, okay. Wow. Ɔ ɔn sɛ ɔmo nam asɛ ɔmo ba mi so. Ayi ayi. Akɔnfo no ɔmo no ɔn sɛ ɔmo kita torch torch na ɔmo de akyekyere etuo n'ano ɛna na ɔmo tu no. Ah, nti wɔn to tuo no wura mo kaa ne mu anaasɛ dɛn? Ɔmo tu tuo no nti mi kaa no kora wohu a wobɛhu sɛ Akoma windscreen no FM yɛfrɛ sɛ a 87.9 asɛ mi Kumasi. ni ɔmo ntɛm a ɛ ɛ ɛ ɛ awa nti no sɛ ɔmo tu tuo no before sɛ bullet ne ba land ɛm sɛ ne adwo nti ne na bɔɔ windscreen n'anim anka nyɛ saa deɛ anka ewura mu ankasa abɛyɛ deɛ ɛsɛ yɛ. Nti mo firi Kumasi na na ɛkɔ Accra? Dɛbi, mi firi Accra na na ɛkɔ Kumasi. Oh, okay. Nti na wɔn nso ehyia mo anaasɛ? Na Na ɔmo nso ɔmo nhyia yɛ. Nti wo ɔmo re nso ɔmo wo nhyia. reverse kɔ w'akyi? Mi di reverse saa sɛ wobɛhu hɔ no a mi di reverse saa kɔ esie hɔ esie hɔ na mi kɔ dane mi ho. Mi di reverse saa mi di kwan no mfimfini mi bɛ gyina the middle of the road ɛna mi kɔ because mi ka sɛ mi kɔ side a adeɛ asa mi nhu ɛti mi bɛ gyina kwan no mfimfini mark lane no on road mark no. Afi deɛ na road mark no na ayɛ sɛ mi de yɛ adwuma nti road mark Nti am roberts na ɛba no. Atiefoɔ mu a mohwɛ Facebook page, unfortunately we've had a challenge. Our Facebook page akɔ off but asan aba biem. Mesrɛ mo a momfa nkyɛ yɛn, we having a serious technical issues. It went off, san aba biem. Our technical team resolve it. Wobɛtumi ajoin yɛn on Facebook page once again. Ebi afei no wajoin yɛn nea the breaking news ɛyɛ live footage of armed robbery a ɛkɔ so last Wednesday ya ɛwɔ Asankare ɛkwan so, Kumase Nkran kwantempɔn no so. Driver na wɔyɛ victim ɛne ɛne ne kasa yi na wohwɛ video no a ɛyɛ so so scary. Mo a mohwɛ yɛn wobɛtumi okay, Tete Charlotte sɛ ɔfa Kofi, my mother was a victim, she's been admitted at Dwaso Hospital. Wow. Charlotte, fa wo number ma yɛn ne yɛn ne wo nkasa. Patro wo a woyɛ victim ɛwɔ saa robbery incidents no, number no yɛ 0244 71 81 61. Kofi Asante, I will not sit on this biggest platform ɛnka asɛm a ɛnim adeɛ no yɛ dangerous and video a wohwɛ no you will not understand it, but driver no mɛbɔ n'aba so because experience a ɔde movie back reverse at a higher speed. Now watch this. Ɛbrɛ a armed robbers nti that means sɛ sprinter na na wodi n'anim deɛ ɔno wɔkɔtɔɔ mu anhu nyɛ saa. Hello, aberanteɛ. Yes, sir. That means sɛ sprinter driver ne deɛ wɔanhu ɔkɔkɔ wura mu na akyɛ sɛ ɔmo sarande no. Sɛ ɔno deɛ odu hɔ na odu yɛ ɛm sɛ ɔno ɔno na odi m'anim. Ɔno na odi m'anim nti no. Yɛfrɛ no sɛn a ɔno sɛ na adeɛ no si yɛɛ na ɔmo pie baeɛ na nti ɔno wantumi annya saa akokoduro no anka sɛ bi a ɔkɔ n'akyi anaasɛ ɔyɛ wei. Nti me tɛm a ɔmo ba me so na na me si no I have to protect the passengers first. Nti ɔmo rɔbee no mo mo dwaneeɛ no a mo firi hɔ no ɛne at the time a polisifoɔ no kɔɔeɛ a na akorɔmfoɔ no ɛkɔ no ɛlastee for about bɛɛ how many minutes? Um, nyame ne nokorɛ nim ɛndeɛ mentumi ɛnyɛ wei ba tama adeɛ no siiɛ no ne tama polisifoɔ no de baeɛ no deɛ masa na ɔmo awie deɛ ɛsɛ ɔmo yɛ. Yeah. But video a mehwɛ a mehu nkurɔfoɔ yi obiara ni hɔ a ɔhyɛ ayi ɛɛ nose mask akorɔmfoɔ no anaa na wɔn hyɛ nose mask ma ehu ne yɛn hu. Ebi wɔn hyɛ asɛ wɔn hyɛ saa bɔtɔ ataadeɛ no koko bɔtɔ ataadeɛ no bi. Okay. Wowɔ ti bi ni yia wobɛhu sɛ wɔn hyɛ koko saa wɔn sɛ na wɔn nam bush no mu ba. Okay. Eti bush no asɛ deɛ wɔn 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 hyɛ saa koko ataadeɛ no a ntumi nyɛ dɛ ɛɛ ɛɛ nwura no ntumi ntitetete wɔn. Ah. Nti wo de wowɔ ti video ni yia wobɛhu sɛ adeɛ a wɔn hyɛ no no. Wow. Wow. Ah. Wow. Mimi deɛ mehu wɔn mehu wɔn physical ansa na na mehu wɔn tɛm a wɔn firi nwura no mu pieeɛ ɛbaa sprinter driver no so no ɛna mehu de hu sɛ ah nkurɔfoɔ yɛ akorɔmfoɔ nie na ɛsɛ sɛ me change reverse na mekɔ nti wohwɛ me glass n'anim koraa na bullet no koraa sɛ wohu sɛ wohwɛ video no a wohu sɛ wei no koraa na ɛyɛ wei no ɛti ɛm sɛ ɛɛ guy na ɔwasɛn ne text message sɛ ɛɛ girl no asɛ ne maame na ɔmo de tuo no bɔɔ ɛbɔɔ ɛbɔɔ ne ti mu ɔmo sɛ wanyɛ ah, sika mu. Na mebɔ o eti akorɔmfoɔ na ɔmo ni eni kaa mu ɔmo firi wiram na pie yɛ. Ɔmo firi nwura no mu na pie ɔmo sɛ ɛhɔ no maame bi asɛ maame bi tɔn borɔdeɛ wɔ hɔ. Now, mahu now maame bi tɔn borɔdeɛ wɔ hɔ. Yɛnhwɛ video ni biem. Mahu sɛ aberanteɛ bi te kaa mu a ɔte kaa ni mu a ɔrekasa na ɛɛ I think tie hwɛ. Ɔte mimi kaa mimi kaa mu. Ayi wo kaa mu a wɔ sɛ wɔhyɛ kyɛ a wɔka Igbo kasa o sɛ dɛ kasa o na ɔyɛ hwan. Ɔkɔ Nigeria kasa ɔno ɔno no kra no ɛna na ɔsate sɛ ɔkasa kasa na ɔka no sɛ mimi nti ɛɛ Nigeria kasa na ɔka nti mimi nti kasa no. Ɛno na waka ka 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 firi Accra saa bɛdu time a incident no ɛrekɔ so nyinaa no na ɔda so ɛyɛ na nti ɛhɔ no ɛna mebɔɔ phone no firi ne nsam sɛ ah na wo adeɛ a to yɛ sɛ na woda so woda so kasa ɛna mebɔɔ phone no firi ne nsam. Ah nti mo nsuspect sɛ ɔno bɛtumi ayɛ bibi? Ɛna me mentumi ɛnyɛ wei no because akyire na mebɔɔ phone no firi ne nsam ahɔ no deɛ na ɔnyɛ wei nti sɛ ma mekɔ reverse akɔ dane me ho wieɛ no ɛna ɔsan faa phone no biom ba yɛkɔdu asankare no manhunu akɔsi ɔhu sɛ mepieɛ no na mebɛgyina ɛkwan no mu a me stop stop cars no. Ah, meba wamɛfo kaa no biem. Ɔbɛforo yɛ tam a polisifoɔ no baeɛ a wɔn kɔɔ ground wɔn kɔɔ incident scene no san baeɛ sɛ yɛndi wɔn akyi ne yɛnkɔ no nti ɛhɔ no a ɔsan baeɛ bio. Nti mebɔ o apolisifoɔ no ɛna ɛde mo kɔɔ back. Ɛɛ polisifoɔ no wɔn sɛ wɔn bɛtwa mu ɛna wɔn ka kyerɛ sɛ wɔn kɔ biribi adeɛ no asi no wɔn kɔ hɔ aba nti wɔn kɔ ya tam a wɔn bɛdu hɔ no na ɛɛ wei yɛ fɛn sɛn a. Spinter no deɛ wɔn ayɛ no pasa awie. Deɛ wɔn bɛyɛ no wɔn ayɛ awie. Nti wɔn kɔ wɔn kɔ baeɛ no na wɔn bɛka kyerɛ sɛ yɛn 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 mbra no yɛn kɔ. Uh, so abudiefoɔ mo nti aberanteɛ no kasa no uh, mo a mohwɛ yɛ facebook page no yɛ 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 streaming ne te kɔe we are back wobɛtumi ahwɛ the video. Na na mebɔ o eh, driver abusuafoɔ eh, driver a ɔwɔ ahoma so ɛne ne kasa yi car ɛna armed robbers ɛstɔmeyɛ from Nk eh, Nkran to Kumasi. Na mo a motie yɛ ne a mo se na ebinom kura sɛ na wɔn wɔ car anim eh, ebinom asɛnde other messages aba 0244 71 81 61 wobɛtumi ɛde wo voice note abrɛ yɛn. Those of you who were victims to the robbery, ɛne mo a mo abusuafoɔ ɛyɛ victim, mo a na mowɔ sprinter car no mu nso, wobɛtumi ama yɛayɛ aware. It is so so dangerous, so scary, and this is an exclusive video live to Akoma 87, Akoma 87.9 FM. So interesting. Driver Etienne ɛna yɛne no ɛredi nkɔmmɔ no. The situation ɛyɛ live footage from a robbery incident a CCTV camera anaa monitoring surveillance system a ɛwɔ 2M Express car mu ɛtumi ɛcapture yɛ, and this is what yɛde ɛkyerɛw. Woba yɛn Facebook page a, mo a mohwɛ no, you will see it there. Now, aberanteɛ, the Yes, sir. video yi sisi yi, wohwɛ the other side na kyerɛ sɛ wo car no, you were speeding around 58, yeah, per, yeah, 110 per kilometer per hour ɛna ɛkɔ hit. Nti mihu sɛ ɛso te ba fam na you are coming back to 84, 90 na reduce so atam a wobɛn car no. So you go close to the car. Per the video a mehwɛ yi, just around, let me see, just around 33, exactly about 20 kilometer per hour pɛpɛpɛpɛ ɛna kyerɛ sɛ ɛkɔ bɛn driver na wodi wɔ anim no. At that time, car biara mɛsiri biem amfa mo nkyɛn apart from wo a wotumi reverse yɛ sprinter na wɔn ɛ attack no, car biara mma biem. Yes sir. Hello, aberanteɛ. Hello, driver. Akuma FM 87.9 Kumasi. Wow, oh oh, driver no ɔdrive kɔ Nkran ɛna yɛama no park ɛwɔ Linda Door ɛne yɛne no ɛredi nkɔmmɔ. Nti